Kase ono ankasa enso de kasa etwa to aba se de mpanyin se panyin wo hei odware wi a na nsuo asa ne senti sane ebesi akọ na yedi kan abobo so yi na ene wasomfo a ebedi dwuma wa ha no edo so yi pa sanse ye tenam furu sabre akọpem eye nonsia kan enti ote anankano na Akuapem Ejebuhyen o ha sanso Nana Asante so aba na afenzi kwabra sanso be ma omnyina aba bedu sesi a emrepemu ebete omnyina enka ewo dwumadie emu. Awusanfo wani guso a wo hwe Angel TV ha sei ena de ekoso ewo manhia fikesi mu ase ne etwa ehomfonini de akyeremu ene eyeda kese ewo Asante abakose mu esanse ene eye ade kese na se nyame eye adom ne se akwaside ene da kese bi ehia na chese aye ne kese na aye ama abrosu ntie nei akwakoye ade kese no ye hwe ani mu se Asante mawura oti kru ne brarenwa so Otumfour osetutu adofo ye frechichi ene benche ababe wo no ene dai no wobesom wo munyina ahoho ewo Asante man emu ene ahoho beye se aduanan ya wo mo won krofo aman so ena wo mo adu mo nimonyam eba bata adwumadi achi ankane mampanyini ewo Nigeria man emu Owura Olusegun Obasanjo ene ye hwenanim se obeba manhia fikesi mu ase sanso ena empanyimfo a wo mo efi Suriname wo mo nso eba ha obekaya emfimpim yenu eni dunwatwe no emu ena Otumfour etutu na namo eko Suriname ewo America anafo afam na wone wo mo ekochiaye na omanfo ho no dodo no a ejidi se wo mo enchi efrabi man atoye ye binum jidi se ofri Ghana man mu ase ne binum so ese wo mo efri Benin eman emo obeka America fo ene chichiri eye Suriname achire ena wo mo dane achire edema Europe empanyimfo so omo hwe no omo hwe achi achire na Dutch fo ebe so man no emu a sabre no ye beka se kasa ya edi akotene pa ewo ho no eye Dutch kasa nipa wo man num esom be ye se empem ahanwotwe ene aduananan ene achire ya chese omo ko empem ahenkron na eye oman a dodo no a wo mo adwuma a wo mo eye no eye ahwedie adwuma ene wo mo eye na ebra Nana Otumfour osetutu a otosumienu ekoye no wonom kotwe nkomo no wakan se Ghana man eye oman obi abetim dwunu jetiri ahyemu na aboa mo man no atumpon enti enyanwanwa se Otumfour osetutu edi mfinhia aduonu afidida na omanfo ehemfo ena afi nso aman panimfo ya omu fi Suriname man mu eso de omanum nyamba ba ta adwumadie no achi enne so bepie mu ewo dwabre mu ase ya ohwe aha ahosiesie no a senda sanse ya bo abansoro kama ena yede abonframa asisie ewo meamea awodo enyina ohwe bambofo no nso a soldierfo ene aposifo ena adi afra wo mu a eye bambofo ya yenhye bambo atade enso adi afra esanse ene the first gentleman of the land, His Excellency Nana Addo Akufo-Addo wode enu onyamba bepie dwumade ase enye ono nko a wone mrase bedafie achiamehene Right Honorable Owura Okwe Michael Okwe ono nso ebebabi sanso ene yehwe animu se Chief Justice ya ono nso ene ye Sophia Abna Boafowa Akufo ono nso ebebabi yehwe animu se abanmu empanyimfo ankane mampanyini Owura Jerry John Kwasifi Rollins and net or the anu nyamba be page medi echi anka ne mampanyini Owura John Ajekum Kufo ama paaba ono so ebeba hande ena afi nso anka ne mampanyini Owura John Dramani Mahama wono nso ebeba ha asoafo ya wo mo ehwe asoye awodo so mrasebedwafo obeka ya enura na eye nante esonko health work ya otikurure ene brawe nwa so Otumfour se tutu ono ani di animu ema ye nante ye efa kumase miamia hodo nyina enti enei no edom ya wo mo aba be wo yen no ye be som wo mo etesa hoho ye wie dwumadie ena ye hwe animu se anwumre no
otikurure ene brawe ngma so asante mawura obesom empanyimfo obesra no titiru ene mampanyini Nana Addo dankwa Akuapem Addo ena afi owura Olusegun Obasanjo ne amampanyimfo aba no obesom omu nyina na wonu omo atena so omo atonsa adidi ya ebeye royal dinner na sa dinner ya yebeye no enne no atire no ye hwe ni mu se enne yi a otekokko so esom Ghana mampani Nana Addo dankwa Akuapem Addo no yewe animu se bosume obunu de toso aduonu nsia eda no edura ye no ene beso eda pepepa ye de Asante mawura esi sikade akofi eso esanse na eye ofoso bosume de toso aduonu ensia afi apan kron aduokron kron ene ye de Asante mawura esi banwa so se Asante yin eduru sa da no so a yewe animu se Ghana mampani ni Saberima Nana Addo dankwa Akuapem Addo nso beto pono kese ede ama Otumfour osetutu na chese akwa yese behye sa edanum ekran enti ene da ide eya mamre ene ye da na die Asante obika Asante obi kire no nti ene dom akurukra efri chire ene benche ya wode wanum anyam aba bepie dwumadie ase. Ayonkoye kesiye ebeda eye Seychelles man ene Ghana titire eye Asante man enti enche bia otikokko so no ankasa enne hemfu na tira nkonwa etu kwan ekoy ema woje ne yoyo ne baba ene dinkita ho esa hye sa ayonkoye a eda eye Ghana Asante man ene eye Seychelles man no entemu eye pa enti enye onwa se otikokko so edi mfi aduonu ewo abanya so na otonsa afre eye Seychelles mampanyi a ode efe ene enije ne aweka ti sei ebeje so ya ye hwe nanim se enne Seychelles Island mampanyi enso ba be piem na wo hwe sa Seychelles asa de odi kan ede Surinam ho nsam kakra etu dwa no ho nso eye asase a enya asase kase bia sa na ensio atwa ho ahia na ote mfimfin na wo hwe sa asase no se de mu asia chechecha ye betumi anya beye wo ha ene edunum 115 island na nisa Indian Ocean no so no ebohye kakra hotna enikan ye pa kamia say wo pe baby a beaches wo pa dia minim baby a betumi ede atoto Seychelles Island na enam so emma ede akwansrafo nso etumi ekoho ye papa esanse sede o man chichire sitie no baby a begina bia no eho mo efeyi omo ena omo ahinkro ene Victoria ena afen so omo de rupee Seychelles rupee eno ene sika omo edie na enokwasem se ope hotel se wo ho no mo a obenya 3 star 4 star 5 star na chese akwansrafo eba ho yie pa eno nti enye nwanwa se ne Asante eno mo eto kese se omra
na omede dwuma ti se ya omoso ebeba na Unse sishe salan ebra nana ajema prempe ekotena ho no owo abusuanfo ewo ho enti ebra Asante meilleur Otumfour tutu edinani ekire ho no abusuanfo ya ibinum ekire se wo mu enchi efri Ghana manmu enyina ewo ho ya wokaye a wo mo eyi wo mo ede omo ekire ye akono efe na ema amamre tretre ema Asante amamre eyefe na ema Asante amamre ekonanim yehwe anim se ehemfo ya wo mo esom ewo ene Asante kotokofie no wo mu nyina ebeba hande na wo mo aba beta Asante meilleur achi na ade kase ya ekoso ene no wo mo enso aba betai Asante meilleur achi ama omodi ama no ayefe pa enti yehwe anim se dasebre osebonsu mamponhene onche ono nso ebeyiniti ewa ase esanse ono ena senke yeposi adwumo a yebeka se oye 2IC se Asante meilleur Otumfour tutu eniwa ono ena ehwe akire nyame mfasa amase BBC ewa Asante manmu a ono ena eye enwisia agya ya ohwe akire kopem se yebeyi enipa foforo ama oba betena abanwa eso entu beka ya ansana na Appiah nkron ofoso obosim de toso aduonu nsia Appiah nkron aduokronkron na Otumfour opokuware a otoso mienu eko na kura no ono ena ehwe akire etoto ya kopem se bama kwakudia enei Otumfour tutu ya otoso mienu yedino esi sikadwa akofi eso enti enei no dasebre osei bonsu mamponkontonchi ebu ahia kumana na wono ene te dwete so ene ode nanimonyam ba bepie dwumadie ase nana adu ajen bonsafo ya otoso miensa ya ono na ye ensuta manhene ene ye hwe nanim so obeba nana otu osirebo okra de medikan ehunu dada ono ene ye Asante Jabe manhene ena fe berima okoji eso ofinkwasi eye kokofu manhene berima fosuji abo akoto ye otoso mienu eye bechem hene nana insuasi poku ajima ye otoso miensa Otumfour tiamehene ena eno no insuasi hene ena fe duma kwa hene ena eno no nti ene de chiniye akese edi ahim won se chiniye akese edi ahim asubo hene enso ena atenase no ya yehwe ni mu se ente bia se Asante meilleur ebetenase na se na nhyehye no ebeye amampanyimfo dadafo womo ebedi kan aba na omo aba be bua amadwumadie no aye kamanka ne mampanyin owura ohyegu obasanjo o na chiri manmu ebeba anka ne mampanyin owura John Kwasiv Rollins nso yehwe nanim anka ne mampanyin John Dramani Mahama yehwe nanim anka ne mampanyin owura John ajekonkofo enso ebeba ni nyina enkamfo ano na mampanyini nana adodankwa akufo ado enso aba betrase mampanyin nana adodankwa akufo ado ena ebetwa to aba betenase enti se ukodwumadi ase a wohwe empanyimfo ya eba dwumadi na ase na ya toto ne se eni ho kwan se obia etenase anase panyini etenase ansana womo a edi na chi no abanti anka ne amampanyimfo nyina beba dwom na oma aba betenase soafo ebeba ba betenase Chief Justice beba mra chebe de fi achiamehene Speaker of Parliament enso betenase wo mu nyina atenase a na afi mampanyini nana adodankwa akufo ado enso abetenase mampanyini tenase wi a ena otikruwe ne brawe nwa so Otumfour tutu ya otoso mienu enso ba betena adwakase so otenase wi a na afi mampanyini akọ chia no na wa manu tirinkwa na wabona baso se mfia duonu nie ya asanteman yedi si ne naso no wanhwe amasabe asanteman anto ajejemu wapaja asanteman amasante adina ne nanso amasante afane tampa afra nana no krese ne o kano sanse otikoko so efiri afi apem ahankono aduokronkron ofosuo bosume da toso aduonu nsia ebepem eye mfiempem mienu eni donkron ofosuo bosume da etoso aduonu baako a asaba beye owusoriye kwasiada na esan eye akoside kese no no kwasem se enhyehyeye no enam so enne
wiase afa na nyina ede woni kyerɛ ɛyɛ sekrom na wabɛhwɛ ne ɛkɔso ɛwɔ manhia fikesie mu dwabre mu hanom sei na ɛnokwasɛm sɛ nyɛ amampanyimfo a yɛabɔ mu din nko a ɛne Ghanafoɔ nko a ɛna ɛba nipa bi mu kora ɔyɛ abrɔfo ebi free Germany ebi free Belgium ebi no free US United States of America ɔmo nyinaa ba beduru ha ɛnkyɛ bia ɛne ne obroni baako ɛtwe nkɔmɔ na wɔse wɔyɛ internship ɛwɔ Ghana hanom sei ya ɔbɛtena hanom bɛ 7 weeks na ɔse ne maame ɛne frɛ no free ɛyɛ Germany ɛka kyerɛ no sɛ dwumadie na yɛdi no manhyia no ɔmo mmɔden so ɔbɛba na waba bɛhwɛ ne ɛkɔ na ɛyɛ amammerɛ a ɛfɛ na ɛnikan yie paa enti hwɛ no wantena fi ɔmmerɛ bi tina yɛ na nigye yɛbisan sɛ de sɛ wɔsi hu na wɔse ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ ne nwanwa ɛyɛ na nigye na ɛyɛ na hoahoa sɛ ɔno nso wabɛyɛ part na ɔde n'ani ehunu neɛ ɛkɔ so yi bi ɛno nti no nokwasɛm sɛ ɔte kɔkɔɔ so adwuma a wɔdie no akɔkyere mpontunwuma ahodoɔ a sɛ wɔse ɔbobɔ so a ɛntumi ɛnsie na menim yie sɛ ɛnam saa mfeɛ aduonu ho afahyɛ yi ho ɛna ɛma yɛhunu ɔte kɔkɔɔ so nnwuma a wɔadi a bebree no ɛna sɛ yɛnteyɛ wohwɛ ɛyɛ kagyetia foforɔ a yɛsiesieɛ akotena ɔte kɔkɔɔ soɔ ɛdiiɛ ɛma kagyetia ɛtumi ɛbaeɛ a yɛhunu sɛdeɛ yɛhuni saa nso ɛna nnwuma ahodoɔ bebree a ɛnkyɛm gyiri sɛ mmerɛ bɛ mu a yɛbɛto yɛbo ase na yɛabobɔ no nyinaa so ama ahwɛfo a mohwɛ NGTV ɛwɔ Ghana ɛne wiase afa na baabiara no mahunu saa dwumadie hia mfaso a ɛwɔ soɔ deɛ de bɛbrɛ yɛn adesua a ɛsɛ sɛ yɛsua ɛwɔ mu yɛne wo kasa yi deɛ wohwɛ a ahemfo no a ɛna ahyɛ ase a ɔreba na waba bɛtena aseɛ sɛdeɛ me nua Nana Gye ɛde ɛto dwa no ahemfo no yɛwɔ mu ahodoɔ fekuo wohyɛ ase a wobɛhunu benkum ɔne ne fekuo ɔma yɛhwɛ benkum ase nyinaa bɛba na afei yɛkɔ gyaase fekuo ɔmo ɛhyɛ gyaase ase nyinaa ɔmo nso ɛbɛtena ase yɛfiri hɔ nom a yɛbɛkɔ fekuo ahodoɔ no mu ankɔbea marɛ